obumi kwasea wokọ je say wokọ a me hu na kira kwan saa be ma no me fa me say odi misika bi na odi adwane na me hia saa de misika ne ba ka me ne de ende enya din de hia so obehwe oboase na wan asa wano yi ano se obi de woka wo dan no so wonfa ma wo ba bi ape bi afako nti wonim se bi onim mpenifo wa aban mu onim mpenifo police onim CID fo nti wo de kwa enya adwuma na sunsum onim obi wo ho sunsum 12 na wada na ye honhom apie no sunsum ho na onim no ho fa nipa ni chabra mi keke picture keke oba so hwe oboase na wo de oba enka hwe nana ba ma we na de meka no oba we na ma hwe na ma na bum kwase am se wonfa misika ma nana ni picture ni na ye nhye wo danda so se wo da se nipa no beba wo de usika bebrew senta me ka cho se he ye nyuma panti no ye nte bush wo ye nte ba bia wo faka akwatenti ye ti police station nim ho no ye te wow no man no want me tena krom nya no ma nana ade ba kwa obi di ma so say so you very expert ha wo ho ne say wo ya attraction sa say obi nam ho was me de me pia me nya obi e ma ne mfre me nam obewu no ho fe pa so pia be ma kra nse ne pe okọ ba bia o kan asema ntoni pa so so very expert so bia ba no say me pese o ya ade ma pia me hihia big mess yes simple kla wow de na nya ade be nya moja koto akobla koto yo to spray bla to nku to makeups de mo de makeups no fa bra me na to me uni so to me ibi to ma so ka ho fa ka ho na fa bla sheda tum ye nya no mama wo twi no hia big mess ohun wa no packing the car no road glass o say hi come o beba na me me be ka so mo so e oh se be ma bi susu wo ho na on so se ebi a ope favor ana so ope saade na obi okopa adwuma mu kwan wo se penyi na wo chati broni ana so chati broni fa ne bra amrofo kwa de mu hia tuom na wo bibini ha amrofo kwa wo mu hia tuom na bibini ne fa hia tuom wo ya hwan broni kwa minim ni ba bia mi mfi ni kurom fraud wa hia tuom ya bua wo so nesi wo nti anopa ya obi de edura nwura ye dia ye nim de ka wow Samu amunim ye papa dada oboase na wan onoa nene so do manko nyankopon ama ye ho kwan ne ba betwehwe nkomo yi aye kwe de paga guide de ba bi ye ho de no me nko ho ba ko me ko ho mienu me ko me ensa me je ho boso me tina fi sam ho do nti no me ko na me hu se ho da me gather information na me da de me de abrem eno so so ye da fofo me pa subscribe comment share na like ma wonu bia ne nsanka bi no ne nsanka bi mo me enko ne ni nkodi nkomo eno yesre ono oba wabu ne nsa ada na oh wone oba wabu nsa ada menses na ya ka no ho ma me kire no mamu kakra wo menses nim menses na ayetumi o ayetumi eninti se wunya ado ho kohyema ebretumi nyina ase eninti na obi nya ne menses a na okobusumfi a bosom ne se member ho okay bana memma ho ne nya bibia o osuro saade no menses no osuro nessa ma nana ye very powerful menses na ma udu obakase da bia na obu nsa de memma masonye so no enye se obo wasonye so bibia o honhom na ho ne bedwane honhom mu du nti so ba nya na menses na asa wo se wona ne bedade a bia be say wow because o se no man ko a baby a ho den no de kwa yeyi eti obi so adi sikanduro wo de saade ne kaseka na no e de twa nipa na beko nessa obi a why odi sikanduro no wo di menses e kaseka na no utwa bitwa wow utwa bitwa because sikanduro na ya haban ene ya de ahye ne moto ne ya de atetew ana ya de adwale haban so na chiwade ye wo ho na chiwade ne menses no di sikanduro ni na akodi na obi se wo try a wo se enko o de ka beko nana ye wache bibi so buntem se wunya menses enti haban enye aduro o tie be sei saade na nka se tumi e wo mu no metima ka se minim asase we su tumi etra no menses no mojada menses enda so menses ba na odi gu ade mu a wodi besi wo 20 years de tia nete the American do pe bia on try hwe na we dey watch my adwene me oba I remember say sometime no me pray me nsa me pray eso atadem no me see ye no like ekoi but de me nya me mense so matadem na me besi no
But hey, anya kese ko edi mfa say di 3 days ah. Inso kan na enyane. Aye bread se muja na. But the sikan twa me na eso mu ni de aye black. Nti na make no. Menses enda. Ba moja bia wasase we su bia eda. Se da ntwe moja nipa moja opuro anka nkom wanwan ni nyina eda. Ba menses de tumi wo menses mu na no odin. Wow. Ti nana wo bene se be ma wono wo ba ada wa bra wonya ne menses mu. Just spiritual ne affecting bia. Wase ni bibia. Eso peto you obi hwe from kra na no otumi na wonya menses otumi ne da obofom. So otumi dia, otumi nya no ho kwan ye saade dia no am. Wow. Ni tumi nyina just by say bia ensa no dia ka ni trimu dada. A obetuma be gina nipa ni maka. Ba se yesi tumi wo no mo command bibi dia oboa. Eno that eno on the other. Wow. Nti oni tumi bia biom. Nti na me chose se wo ko obi wona kan se wonya menses na ka se suma ne ka se memba. Enya bibia nti awo. Wo de saade ne ba wontimi nya hwe. Na yesi menses etimi de dome esa so etimi di shira. Enti na me di kaka se me si tumi ekura no no. Sa menses ni tumi ewo mu no. Tumi bia ni asase so etra no. Enti na so obi pese enne saade no moye. Obo otimi de baide kura gu adwae. Onyane menses ni odwele gu so. No de anu aduana ma ba ma di. Wa bre na se. Okase kwadwo bla so yes boss. Sorry for you no akra na boss no ba. Enne mempie no otewo because all the control no. The control no ma be brave. Yes. Anana on kire ba ko bi. Enye papa. Sa. Wow. Ye yusu black angel, yusu bofo panyin na ne nam. Nti no ma esefata woni pa bra bom ne ekire. Ye ho ye maka se fa moja black ko twa akokọ black ko to we bra dabi. Okay. Ade ye papa a ye hwa ye ma wa ensa nya nsunsanso bone wo woti ne ye. Ye de obekọ na afeso abeye. Beye sei afi na odimane no ma wunya. Ye adwuma ma nyankopon straight. Okay. Now I assemble could be na me pese me bisa wo. Many be fan so many be maybe atna. Obumi kwasea okọ. Wokọ je say wokọ a mi hu na kira kwan. Sa be ma no me fa me so odi misika bi na odi adwane. Na me hia sa de misika ne ba ka me ne de. And de nya din. The here so be hwe oboase na na one asa. Easy. Wano yi ano no. Se obi de woka. Wo dan no so won fa ma wo. Ba bi ape bi afako. Nti wonim se bi onim mpenifo wa aban mu. Yes. Onim mpenifo police. Onim CID fo nti wo de kwa anya adwuma. Na sunsum onim obi wo ho. Sunsum 12 na wada na ye honhom apie no. Sunsum ho na onim no ho. Fa nipa ni picture bra me keke. Picture keke. Oba so hwe oboase na oda oba enka hwe nana. Ba ma we na de meka no. Oba we na ma hwe na ma na bum kwase am se won fa misika ma na ni picture ni. Na ye nhya wodanda so. Se woda se nipa no beba. Odu sika bebrewo. Nana, one day TV oh. One of YouTube channel like. So what na so. Na ukasa wo sheda. Obi beba. Omla. Aka se hye ne da. Beba. Wo hye ne da. Na se da musu a. Oba beto comment section. Omla. Se etra brosu 2 weeks 3 weeks not lo hu sho ba sa ba beka. Omla. Sense make catch us say nyuma panti. Na na beta mo ba no person tu kwan beta ma ne tu kwan. Oh. Ye bebusa. Bofo panyi abrante so person tu kwan. Akwan da ho. O si da bi okodi ya mfa. Obekwa kobre. Oba ya wo okodi sia yi kura na nkrama ne be deda. E mo force ne na deda ma na nyam ye beku no. Ti ka je say this year ma ne nko. Onko next year. O kana to na koma so betima tie. Obo so tibi ba pass oh e kwanda ho on kase onye se o ye ya na pa. Na ni na wo shata moto so. Oh. And the nyadin. Okay. Senta make catch us say he nyuma panti no. Ye nti bush o. Ye nti ba bia wo faka akwatenti. Ye ti police station nim. Eho ne yete. Wow. E no man no want me tena kromo nya no ma. Dabi.
Ye nim de eka. Na ade ba kwa obi di ma so so you very expert. Pa wo ho ne say we are attraction. One of or expertise ni bi na make no. Sa say obi nam ho was me de me pia me nya obi e ma ne mfrɛ me. Me nam obewu no ho fe pa so pia be ma kra nse ne pe. Okọ ba bia o kan asema ntoni pa so. It's so very expert. Oh, I know the ache And that's so quack. And I say a bonus. A bonus. I say 2 million me wono and sense me dey the show woman. And then so be a banner say me pese o ya de ma pia me shisha big mess. Yes, simple kla. Wow. Wa de na nya de be nya moja koto akoble koto yo. To spray bla. To nku. To makeups, de mo de makeups no. Fabre me. Ana tome, uni so tome ibi. Toma so ka ho. Fa ka ho na fabla. Shega tum. Yenya no mama wo twi no sha big mess. Ohu wa no packing the car no road glass. I say, "Hi, come." Obeba. Na be me be ka so mo so e. Oh, sa be ma bi susu wo ho. Na on so say ebia ope favor. Ana so ope saade na obi okopa adwuma mu kwan. Wo se penyi bi na wo. Ana wo chate broni bi. Ana so chate broni. Fa ne bra. Emrofo kra de mo sha tuom na wo bibini. Nana, asana. Abrafo kwa udo mo ya do mo shetuom. Na bibini ni evangel tuom. Wo ya hwan? Wo ya hwan? Roni kra minim ni ba bia mi mfi ni kurom. Picture ne ban kwa de be fraud wa shetuom ya bua wo so. Nesi wo. Nana asem ya wo kan de mu odu. E na ayo ba so atotoma bra. Nyenye no ma ngu toma no so mfama wo. Wo pia bonte afato wasene. One be makọ dem na ni boso ade obi abekan bi obaya ma. Asemo. Sem na ewo bi na wie bi. Nti anopa ye obi de edura nwura ye dia. Ye nim de eka. Wow. Nana apart from enyema we a wo ye no. So sa sayade. Say ya to obi, say stroke catch obi. All sane sane ma no. Sent time video etisu akwa akiri. Nti normal yaye abua nipa bebre no omo be ma comment wo ho. Omo ahwem kase nana wanni o me start afre. Kumasi ya metie kura me nkura nipa kura kumasi kura me nkura nipa be 90 plus within 1 month haya kumasi. Me ya de ma wo ne. O sa ade chan de adanse ba. Adanse so de ba do bi kan ho ba. Ena me da sonko no. Wow. It is say yare ben yare no just any din yare ni din dia fine but say yare ni say e wodin ni pe friend say wodin wosisi kompo ete kata brako yare de hen awo de say ana that's all bra me ma wo na me bebisa wo awo asase we so baby o te asase we so nya na menses bia o so onye nta blanco ade a o te asase we so nya o menses e dey ntam be so be wo nti wo ba ebebusa bofu penyi se bofu penyi madam wa pa wo saa be 9 years onya bi nti sunsumo e obi na de ne sa atoso ana ye mogya mu yare e bi kwa na wo school mu kra wo yigui nkosua na ye mienu pe asa e be ka kyerɛw ka kyerɛ se ha ho nkɔpa wo adudum nkosua na asa ba e bi wo so na ye sunsumo obi na de ne sa atoso ye be pagya nsa no na se obu an nkosua mienu pe ana o de ba asase so wo school mu yiri nyina gu oba so benya odefo aware awo na be de na ba nti ye wa mistake tino de ye hu hwenyi se kosua asa kosua de mimi fa kosua meto yem ba se kosua no wo ho unya o menses na wo so wonyam de menti ase o me na nafo ye bebre o me nyini bia asa ba na nafo awadro de David o te de te ai e disen de ma me mani gine se o ba me mfa ma adwenka ye busa ye wo mpenifo edes omo ba oja no ba na ye busa na ya kire waduro na ko no nya bosom ana because ihu ne se wadwuma no yise bible kakra the bible na ye adwuma nti am se me ne bofo panyin ne nam nti me wura me ho a me ni no ma ye twetwa mogya ne we dabi be nya tenase a
de bofu panyin be kire se koye no ya e simple so de dance e beba nti awo de so obi asase wi so me se onya ne menses wo so won me twa me ntia se ara nti na won wo na pese wo be wo ana se wo so wo nyema emba bra ne yenya ade ma oba ne yenya ade ma be ma no na mo ko use no 2 weeks pe na mo nka bom ne yenhwe so sa pentafo ko no tonkra ho no ma ba ya sere de amount Obanyim no untafo. Hey. Wow. Ti de open na obeka. Paso wo be ma fabra. Paso wo ba atare ne bra. Se na me de me wo da maba. Se nyame ya dom na me wo a me sei. E simple. Ni maka se ko to atare na akura be se wo no. To na atare bra no ato ba de aba. Nya chiro ade ade kwa koye pan na dem. Wow. We asa ba akura no ho ba onyin se ni munya ya bo no ho ba obi ntim fa asram kura meye no. Ko pem se obesue na somdwem. Ne de asida mo tumfo nyankopɔ. Nipa nya bi da. Ade onyame. Nana. Sisi afi kwa adweye. Afi ma beso. Obi a me ma prepare atade a meto. December shopping ko obi a mecha o made. Me boa me ho for samre no. Na obi bese yenim de da yenim. Ade na ekɔ. Medase. Afi ya nkasa no. Emunye. Emre kakra ya aka wo yenim a yedi kodi burunya na emunye. Akonhia ne mogahwiegu ewo mu no ano odin. Nti mepese wo ne wabusua nyina mo bedwane aba babusa se nana. Ya dwene baabi ebekwa kodi burunya no. Ya dwene ebia ebekɔ ekurom, ebia ebedi ni ha. Nti ye pese bebusa se nti afa ya aka na ebeto ya na. Aye simple. Dem pese obebusa me no. Okay. Wo ne wabusua nyina ambra se openyikase ye pese burunya ye kodi no ekurom ekwan da ho. Ekwan da ho mo. Because obewu December, obewu September, November obewu. Nti wo behwehwem ehun se wo no in case ye suma afidie bi wo wanimu a ontom because said the wo koto odwan abe mantam no saa na obi so amantam. Wow. Wo de wakoto aponchi wo kura ase abe mantam se wie midi bedi bronya no ada na wakoto ye ne saa ada na wo so ye mantam. Nti wo so dream ka ba bebu sase nana me pese me hu sha afi na de yanim no amane metom yale da manim cancer accident da manim ana na yi saa de na firi ho wo hu se dan pa kwa no yetimi yi firi ho se be ya wontom se ya fidie na yasu nti e be twan ya fidie no benya sa me se 5 months ya ka wo yanim yi enya bete enya ade emre so ni sunsum Japan untimi ntwa emu ayedin ti se woto spiritual father nka cha sa se hwehwe na kira kwan cha se frefre no so penyikase afi mate odihufo bi aka cha se emu nna ho saa nti mesro gina machi mame okay no nso ti magina wachi di wotwa saa emre na aka wo wanimu enye sa me se mu jahwegu na accident da yanimu no enye bete iti se wonu abusuafo nya wonu abusuafo nyina ntumri camera ebe kase nana ye pese ye hwese de da yanimu no eye wo de no no wawie eye a o waye mutimi twa enyam so so da manim ye firi ho wow afi bia ni mu nsem afi bia ni mu nsem economy ni mai den no we so ka ho da yanim susu fidie bebre si abe ye sacrifice afi beso afi na di moja be ye no ma nti o so usu tu ho anamo asema makan unyansani be fa okwase abepo bisa na kuma te se balanda nso busu ana ahoroko o yebekɔ hen yebedu na anto no because wo kasa kora kwa o mu de afi be so ana mu kan de kansem eye kokosachi oso de ni jimi epanyi che nti asema makan do wa aso no opa ontie de honhom ne kan o se de wa aso no opa ontie de honhom no erika no ai nana one akasa wi oso person na edi nkomo a ne contact egu screen no so if I contact no na subscribe to your YouTube channel share na wonua bi owo fi no ne nsa enso entumi enka bi ai so person obi say question be oja to comment section ho a e beti na ya mom edamase dasanne e basanso ehia ya sorry sweet de mede ma wiase nyina ne se dinokore mo ani so de wo ye adwumaden ne pa kwankire ne besi wo yie
memo oboase me ye adwuma oboase ejoada ebrada na ukuada e oboase ya wada efiara memenda na kwesiara mukumase boshen kumase boshen police station wa na mwa me ye adwuma hwehwe me kira kwan de besi uye na nante kwan paso hwe ho firi bone ho na de oye bia besi uye asema makan de o wa aso no opa ontie de honhom ne kacha asafo the number so dem wait my friend 055 6683 475 o frame ya me ya na obenyame me say sisu bie mama 055 6683 475 na mishra